because I ain't having any say omo maame nom ne omo papa mo so omo betimi atua. Nti e ka se mo metua a mfomso obi ani because mo na mo di kan request se mo betimi atua. Nti obi aba na o se o ma ba ko school. Ono abeto aduane ama na didi 3 times a day. Obema no iPad ama na de asua de. Obema na tare ahye. De opa na sa akura na even nsu kuro o to school mu wa nsu kura na ba na betua ka. Obetua light bill. But sa akura ne tifi a ono nso ade a wohia ni so obesora no pa na oba tan no. Ana se eja no. Wa ma na kodware no wafa na tare ahye. Okọ school a obedidi ansa na waba fie. We nyina no mo se mo mpe. Mo pede sebi onkula no so omo wi school a obema omo oven na omo de abeto pan no ama bi nkukubu. Even wakaya ampo ka your friend is saying provision stores nketinketi nyina wakan wo. Enti sa nipa we no wahwe nyame ani makoyi de oma amba na daache pa a ene ye Ghana nkasa no sisi first no na ye nananom no na omwo asase a omdua koko wo so dua bro edua nneoma wo so a sabiu na edisika ene na ye nananom ani da so. If you said na say ye nananom no first na no munim say ebeba bedrum no bi ama asase no ho ayedin enu nti na omo so titi omo remu ma omo bo omo ho modern so omo besisi school because omo hu say nimdie wo hoi ye njim firi obi nsem age se nipa na wu enti no se obi so omo abasa nimdie wi na ne asase ni ho asase dua kuko dua duade bi a wamfa adura nka ho a enyeyi na wo si wo mpesa nipa na ban no na wo pede ono se de atwam no e na obema wo mana ya na wakoto aba ma no no aduru ho no se bra betua nka wedi ami nka we ni kwansa awofo no nka ni kwansa musu wa wo free se wuntimi ntua no se ne no adwuma sua wo ho odi no ba no kotu adipam mu anase 3 yemu a carpentry na de na kotu shoemaker na de na kotu because I make I say papa bi so ono otua ne ono a wawo ne ba ode ne ba no ku school a ono kire ne de ye say ma onkoto aba no ma NDC no o se ne headmaster so omo nkoto aba no ma NDC na omo so mba ombe ma omako university first year free but na ni refi say okọ first year na second year no ne papa ne betua school fees so enti no ka one de nka omo a awofo na no ne awofo no mko PTA meeting a ene some de baba abeto abontin se ya because mun nyina mon gumani mu ase some de baba abeto abontin se na monim gu ase be ba mon kan kire headmasters ne se mun tua ne ntua ne kina minim se mun nyina mo ya no baako se mun tua mun timi mpam nkora no mo metena fi mun nyina mo ya no kro se mun tua de omo pe bi omo mfa anye mo because some de beto abontin se dia na mo ankasa awofo no so mogu mahama anim ase Kwame Basashia the Gonja Mafia mo gu nanim ase because was Kwame Basashia the Gonja Mafia Basashia the obi a oso ade bia mu ana wabesei no aha ohun enti no sa na ekọ enti awofo no yesere mu muntua mo ka se mu betimi atua enti muntua na meba basintali so de no so papa we denti a me de Basashia de ama no 2012 to 2016 obese Ghana na ema nyina ti se ye de ye ni hwe ni ministers ni CEOs na wa appoint omo na the same route from 2012 to 2016 the same route na no nam so it wa shine dada wa shine dada ntina me so de Basashia de no because bibi obesum bia the voice na wa say no onye na adwene se obepe o man ni you because basintali ni Samija mfimu na wa appoint omo no ewo owo nani so ade hunu nti a wa appoint omo when said the voice yewo adwuma bi wo ho a department bi wo ho na sector bi wo ho a Ghana sika dodo no ko ho a Ghana fo ani eni hu but ho na Ghana sika dodo nso ko pa yenwe ye no hono Ghana sika no bebre ko ho ana yemfa ne say ana me kan bai say donors no nsusu foreign aid no nsusu wura ho eno Ghana fo ani hyeda ni ho enti sankra na ode o makototo ho ni nyina no
ɔwɔ ɔmo so control sɛ sika bi aba hɔ bi obetumi afrɔm sɛ fabra na bɛgye wo deɛ kɔ enti no ɔde ɔmo akɔsi hɔ ɛna ɔmo kɔ wia ɛde abrɛ ɔkɔ from ama ɔmo de abrɛ ɔmo enti no menyɛ nwanwa sɛ Samija Mfi a ɔsi wɔyɛ lawyer wakɔ law school a ɔnyina court dɛm nhyɛ dɛ ne asɛm bi ada Samija Mfi nya adwuma bi ada so ɔde no akɔto PMMC because PMMC no yɛnhwɛ deɛ nti ɔde no kɔto hɔ ne nua Ibrahim adwuma bɛn na ɔyɛ aha Samija Mfi nso yɛ Ibrahim akora ana Samija Mfi nso Mahama na appoint no kama basahye ade gonja mafia ɔno na appoint na ama na akɔtena hɔ enti yɛnhwɛ deals ɛbɛkɔ hɔ no yɛnhwɛ deals na ɛbɛkɔ yɛnhwɛ Samija Mfi nso Mahama ka sɛ Samija Mfi hey sei ni sei na akunti fa sei bra yɛni sei a de na Samija Mfi betimi aka nti Samija Mfi nso no me de afuto kakra mde bɛma nsɛ Mahama de na kosu kodidi agu na bɔdwusim because so okase Ghana gold na bia ye de ko e bia Saudi Arabia na se de ko other countries ye ni omu dili gold na se e bia memfa ne se e bia ye $3 million a e kodru honom na brofo no de anim se ye $3 million but John be ka kire se ye 3 ba ye ni 2 but abrofo no de anim se o ma kire omo de Ghana 3 na aba but da ha no so ne ye hu se ye 2 enti no ho na de na kosi ho nso kodidi agu na bɔdwusim na mpese mi bisa ba akoso se ne ba Sharif na odi ni tu kwan na odi na chi no Ghana no adwuma ben na ne ba no opre wo ma Ruben opre o Ghana democracy na se Ghana mamu ma ya tam ni si presidential jet ma se papa no no kwa akoye o man adwuma otim de ne ba ko Ghana for no nso mo bisa basahye ade because ye nanado time na nanado years ade we ya enka Ghana fo nyina nka mayere mo ho nka moka anu nso mu misa no pedie mo de ma ne ba no because in 2012 to 2016 na no otiso no no de ne ba no tukwan ya no man $5,000 per diem enti yem bisa se wo kwana odi ni di na chini na akra no oburu 20 years enti yem bisa se sa na ode be ma no na sometimes na unse de bia me koba bia me ka se NDC ayifo no foot soldiers no o ma ye se caterpillar na ye di kwan no ye de omudwi kwan no wi ane ase atamoma si loader so na ye omo fisu because wa ye kwan na wi unhia so obefa so bi unfa so a obesei no sa na ye de oma ye ntumi se de bia the voice obehwe omo kodi nkwase asem wi a na mpanyimfo na atwe omo ho yanhwe yami se yami ye che post ne de wen ye man bi Yami post the voice share WhatsApp me the amount. Okay. Hey, Yami post so. Okay. Ghana ambassador to Lebanon. Odivi. The voice Fatu background esre. Wahu sister. Ni kromunti enya de hwanwa. Enya de hwanwa. Antina wahu. Unsa de America no. Position papa wa anka Yamin ka wo se nka Yamin kura no nka wo ko wa yi anka nchan wo. But ye de wa caterpillar ye de wa dwekwan na wie. Ana ye yi wa free so do se ye yi wa free so mpo no se nka ye ma wo fa akwa no so bi anka ye. But ye de wa silo da so na ya pagya wo. Ana ye de wo ko because wo no fa so obi ani usu bi ye yusu awie. Nti yanhwe youth na omu yusu omu yanhwe position a ye de ama omu. Obi ani position ohun. But ade aya na eye me ngonga ne se NDC for no sebi omu nsua enema bi. Minim NDC zongo organizer bi papa no. No one see school dem da. But baby ana me ton ema na papa no ba ho betwa lotu. Nti when there was a time papa no ba ho na bibia na madamfo baako e de pen man se eja na etwire wudi a ote wasa wasibo mitimi ntwire midi no mini midi twire. Enso ye organizer ma NDC. Nti sa nipa we ye mani belidi wa hefa na ode woko. Nti sa nipa we ye ka school ho asema wono wo fa ho ben. Nti Ghana fo bi mama NDC fo adada omo to the sense say omo aye adeso NDC fo aye adeso ama Ghana. NDC fo omo ne basahye ade gonja mafia omo aye te se akora wo de na kwa afuo mu a waye na adwene se ofiri fi anopa na waye na adwene se na afuo mu a mekui me nana wo ye dem so ane mama fie ya adwuma na wie no ukoduru na wo ye se obeba fie na utuba nchepe wo se nana na ne ma na dosu banchi de mu be duna na se ne ma mentwa bi mfiri so na na twa banchi no se na banchi ni mu a ntimi nso a sa na mahama aye Ghana no